Aha yɛ GC News, mema obi bia akwaaba. Aha deɛ latest and hot news nkoaa ɛna mede ɛbrɛ mo. Ɛno nti sɛ wonya subscribe yɛ a, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛ subscribe to the channel. Deɛ wobɛyɛ ara ne sɛ wobɛ click ɛyɛ the subscribe button no na wabɛle notification no. Woyɛ no saa, new video biara bɛyɛ upload no, wo ne first person a wo nsa bɛka ɛyɛ video yi. Afei wowie a na wa like video no, give us a thumbs up, thumbs up. Na afei hyɛ ma ɔfoforɔ so na wɔnyɛ bi hwɛ na wɔhu nsɛm a ɛrekɔ so ɛwɔ Ghana man mu hanom. Afei yɛbɔ wura ɛyɛ nsɛm a abɛtɔ hɔ yɛ pono so. Yɛtie ɛyɛ saa story a aba abɛto dwa. Yɛntie saa nsɛm yi. Current issues bi aba kurom ha, yɛka sɛ yɛnka ho hwee a, ɛne na kyɛ sɛ na kyɛ sɛ yɛasa waka poma ne yɛansɛmere yɛn ano, na kyɛ sɛ ɛne de yɛmfa nyɛ hwee koraa. Baako yɛ ɛyi ɛyi yisi yisi sɛ sɛ wɔn asate distribute ballot papers no ɛkɔ rounds na ɛno no wɔte asɛm a akɔ akɔsi baako ɛwɔ yɛn ɛyi ɛyi na na nsabulugu ɔsɛ naregu. Nanarugu. Yes. Ɛnyɛ ɛhɔ na ɛyɛ Awumia no kurom no. Ɛ ɛ ɔno no yɛ Walewale. Walewale. Na woni. Ah, from Walewale to Nanarugu. Okay. Yes. Deɛ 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 ɛyɛ fɛ wɔ mu na ɛsere wɔ mu ne sɛ mepɛ sɛ me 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 mehyɛ daa ɛkan biribi ɛkyerɛ wo na mebɔ so yie. Okay. Na wote wonim sɛ wɔde kɔɛ no wɔde ballot papers no kɔgu hɔ no ɛna polisifo ɛwɔ hɔ no wɔyɛ sɛ wɔde wɔde ma ɛɛ ɛɛ wɔka kyerɛ NDC fo no, NDC fo yɛ wɔ sɛ wɔnkɔ fie na baabi a wɔde ballot papers no aba abɛgu no, wɔn tuo egugu hɔ, ɛyɛ wɔn armory. Ɛ ɛɛ wosɛ hɔ yɛ wɔn armory na tuo ne ade gu hɔ. Nti ano armory yɛn tum. Yɛntumi ntum because wɔtum na emergency bi ba a, wɔnhu deɛ wɔbɛyɛ, nti wɔnkɔ na wɔnya ballot papers no ngu hɔ na wɔn de wɔnkɔ na wɔbɛ guide. Ɛna NDC fo no, you see, yɛpɛ sɛ yɛnka na atiefo no ntie sɛ yɛni abere wɔ elections yi mu. Obi amfa biribi ani aguari. NDC youth no ne adeɛ ɛwɔ hɔ kuro no mu no sɛ ɛnde na ne so wɔpɛ ne saa deɛ a, wɔmfa ballot box no nsa mmra, papers no mmra nkra na wɔmfa bɛgu yisi office wɔ. Time no so a mo de aba. Time no so a wɔde bɛba. Sɛ polisifo no sɛ wɔnto dan no mu deɛ, because ade baako ne sɛ dan a wɔde gu mu bia wɔ police station no, obiara de ne padlock to ano. Wobɛ na wode wa lock na wode kɔ. Na wei a lock na ɔde kɔ, nti da a yɛpɛ sɛ yɛbie no, obiara de ne key ba ne aba bɛbie. Nti mo sɛ tuo ne nni hɔ deɛ a, ɛne na moma yɛmfa papers ne nkɔ Nkran back na yɛmfa nkɔgu yi si office wɔ da a mopɛ sɛ yɛhia no, yɛde ba no na yɛn nyinaa yɛmforo na yɛmfa mmra na yɛmfa mɛ ɛwɔ apolisifo no sɛ okay, wɔbɛyi arms no afi hɔ na wɔde agum na wɔyiyi ɛna wɔde agum ɛna yɛde padlock na tum padlock na yɛde tutu mu no sɛ NDC fo nso sɛ yɛsua nyansa, nti padlocks a yɛde ato mu no, yɛwɔ nkurɔfo yɛ san guide wɔ around so obi ankɔ baabi akɔpem sɛ yɛbɛto aba. Nti 24 hour economy na ebinom wɛn ɛyi ballot paper no. From now on to From 7th now December. To 7 December. Jesus, hey, nipa ni abere. Nipa ni abere. Ɛna NDC fo de wɔn padlock na akɔ akɔto dan no mu. Ade kyi yɛ apolisifo afrɛ NDC fo no sɛ mɔmra adan ana mo padlock no ɛyɛ dede too much, nti monhwɛ na momɛyi fi hɔ. Padlock bɛn? Padlock na yɛde ato ano. Ɛyɛ dede. Sɛ yɛsua nyansa sɛ padlock a yɛkra ba no nso no, wokɔ wode wo nsa kɔka pɛ. Deɛ wo ne wo nsa ka bɛyɛ gbɛn gbɛn gbɛn. Eti polisifo no akɔ akɔfrɛ NDC fo no sɛ mommra na mommɛkyɛgye mo padlock no na ɛyɛ dede. Yɛnyɛ. Ɛna NDC fo no nso sɛ mo nso montu mo ho fo ma ɛma obi afa ne nsa nkɔka. Ɛnkɔka. Wode mo ho Mo de mo nsa kɔka yɛ dɛn? Motumi da sɛ mode mo nsa kɔka padlock no nkɔ deɛ ne ɛnya deɛ motumi ada, nti mompɛ mo ho asɛm a monyae na padlock ne nsɛn hɔ. Nti deɛ ɛwɔ hɔ mprepre yi na ɛyɛka kyerɛ ɛyɛ atiefo. Yes. Abusua. Yes. Tie, Electoral Commission ɛne NPP ɛkɔ nakrana. Wɔn bɔ wɔn de suban bi ato edi a ɛde edi ama obiara hunu sɛ abatoɔ wei, NPP fɔ deɛ wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ no sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn wie mu na Electoral Commission so boa wɔn. Ya print ballot papers na ewie no a wokɔ fie no, printing press no tumi print papers. Wa print papers no mpo awie no Awie no. Na ɔ print wie a, Hwan na ɛwɔ Electoral Commission hɔ a ɔde stamp de ma wɔn a wɔtumi stamp saa pepa no akyi? Na hwɛ deɛ ɛsisi wɔ Nanarugu yi. Wode papers fi ha kɔ Nanarugu. Mode kɔduru ya mode akɔ akɔgu wɔn dɛ armory. Na polisifoɔ no yɛanka nkyerɛ mo sɛ momfa ballot papers no kɔgu armory o. Yɛsɛ mompɛ baabi a mode gu. 2020 monya baabi a mode gu yi ana meboa? 2016 mowɔ baabi a mode ballot papers no gu yi adɛn? Adɛn nti na 20 armory nti monkɔ fie? Ɛnka yɛnkɔ na yɛkɔ a wɔn akɔ akɔbie so eyi ballot papers no bi akɔ akɔma wɔn nkurɔfoɔ no akɔtɔ mprenti de aba abɛtutu mu. Papa, nipa ni ebie o, obie ni ebie o. Obie ni ebie papapapapapa. Polisifoɔ a mowɔ Nanarugu, mo ne NPP parliamentary candidate ne NPP foɔ a mowɔ mo mo ani na egu aseɛ. Deɛ mo yɛ nyina yɛ nim gu aseɛ. Na wonim this year nko ara NPP foɔ bi bi a wɔn yɛ bi akyerɛ sɛ nwiemu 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 ama obiara ni abere. Because Sami James Sami Awuku bɛtena radio so ne TV so ka kyerɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ election 2024 no a wɔn bɛ win na ewin wɔn bɛ win no, ɛnyɛ mmɔdenbɔ a wɔn abɔ o, wɔn de strategy na ewin na ofin sɛ ne yɛ gyimi. Bɛka kyerɛ Ghana, ka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ 2020 election or 2024 election, wo de strategy na ebe win. Wo de strategy. And the strategy na wɔn bɛ win sɛ ewie mu. Ɛyɛ saa na ato obiara sum ɛma obiara yɛ alert. Obiara ni ada hɔ. Ɔfa ɛkwan bi eni hɔ, wowia ballot papers no kora sɛdeɛ woyɛ a wode bɛba bɛgu mu no. Ɛno ni asɛm no. Ɛne asɛm no. Ɛno sɛ wobɛtumi awia atwene. Ɔhene atwene. Wotumi wia. Wobɛtumi awia na baabi a wobɛbɔ. Ɛne asɛm no, wobɛyɛ de abɔ. Wobɛyɛ de abɔ. Because wobɔ ɔbɛte sɛ metwene ne ɛbɔ yi. Twene na ɔbɔ yi nti wobɛtumi awia, all right, but wobɛka ntam asi sɛ bɔ de wontumi mmɔ biam. Wontumi mmɔ. Nti wo ne ɔhene no nyinaa mo deprive mo ho. Owia owia ntom owi ɔhene ɔhene ntoma wotumi fira. Wotumi bɛtumi afira. Owia ɔhene ntoma wɔ kyɛ bi a wotumi fira ma yie. Na baako bi ma ɛwɔ hɔ ne sɛ. Ɛyi ebusua story wei deɛ ɛyɛ paa sɛ wode baeɛ. Yes, na baako bi ma ɛsa wɔ hɔ ne sɛ. Ɛne sɛn? Ɛyɛ conk paa, wei fi insiders ɛwɔ military wɔ ɛne ɛyi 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 mo fɛ sɛ government officials ɛwɔ regional capitals no. Wɔde fi Volta Region na aba. Ade ne sɛ efi ɛnaa kɔ kɔpem so wɔbɛto aba, wɔba abɛsɛne military men akɔ Volta na wɔkɔ akɔyɛ search, wɔkɔ akɔ search nkurɔfo dan mu. Tie dela, wɔkɔ akɔ search nkurɔfo dan mu, wɔbɛbɔ nkurɔfo sɛ wɔyɛ suspect na sɛ papa bi ewu, mo fira ne sɛ papa bi. Papa bi, yes. Yes, saa ɛɛ ɛɛ secessionist. Secessionist group no. Yes, wawu, so they don't have any strategy again. Now they want to go and search individuals, their rooms. Sɛdɛn? Sɛ Etu wɔwɔ wɔ hɔ. arms, yes, wɔ arms ɛwɔ wɔn dan nim. This is a regional information from security ɛyi heads nankasa na ɛwɔ region hɔ no ɛna this information ɛma yɛn nkorɔfo. Last Sunday mi ka asɛm bi wɔ ha sɛ Volta wɔn ayɛ sɛ Voltarians no, Nana Akufo Addo watumi aka ɛma Bawumia so wɔbɛnya 500,000 vote efi Volta Region and the strategy is that wɔsɛ Volta fo adwene wɔ fam and they will buy them, they will give them money and the sika bi akakra wɔde bɛma wɔn bi a they will follow them. Nti wɔbɛnya na nyɛ wonder sɛ wɔnya 100,000, 102,000. Last Election, year. Yes. Last 4 years. Yes, nti Volta ni oti nko a wɔnya 204,000. It's too much. Nana Akufo Addo. Volta Region. Volta Region. Oti Region. Oti Region. Adɛn? 204,000. O to aba nipa 200,000 to aba ma NPP. How how sɛ wɔn sɛ deɛ ɛkyɛ no eti wɔn ayɛ sɛ dwuma a wɔde ba bɛba ɛwɔ abatoɔ no mu ne eti one wɔwɔ kuro bi abobɔ so dzodze mu ne nea ɛkeka ka ho nyinaa baabi te sɛ ɛɛ ɛɛ mu mu nkuro nankasa no mɛhwɛ din no nyinaa na ma bobɔ. Yes, wɔn kɔ Ekpando. Yes. Anfoega. Wɔbɛyɛ na afei wɔn ayɛ sɛ wɔbɛ wɔ wɔ nkurɔfo bi a wɔ suspect wɔn and the youth na ɛyɛ wɔn target, youth no, youth of Volta Region, because wɔn nim sɛ wɔn de wɔbɛtumi asɔre aresist nti wɔ target wɔn. Nti wokɔ afum a wotumi follow ɛka sɛ wɔadua wi ɛwɔ wɔ afum na wɔn aba abɛkyerɛ wo. Hey! Yes, this is the strategy so that they want to put the fear of God in the youth a wɔn wɔ Volta Region. So that is the current situation. Abusa, maame nka asɛm nkyerɛ. Yes. Nansa yɛn nyinaa sɛ adwuma ni hɔ. Nyame adom woyɛ sogyani. Sɛ NPP na ɛfa wo sɛ NDC na ɛfa wo, woanya adwuma a woyɛ. NPP fo ayɛ wɔn adwene sɛ ɛbatoɔ no a wɔn lose 2024 election no, but wɔn de sogyafoɔ bɛyɛ basabasa. Ɛnti wo saa polisini no anaa sogyani no a yɛfa wo 2017, 2018, 2019, 2020 anaasɛ 2023 no, wo NPP fo fii sɛ once ɛyɛ wɔn time na ebi wɔn fa wo no, ɛsɛ woyɛ wɔn bidding, wodi bɔne ma wɔn. Ɛnti polisini anaa sogyani a me ne wo kasa, mesrɛ wo bebree, mo sɛbe momma yɛn yɛndwene nkɔ yɛn nim kakra, because sɛ woma wo kwan ma NPP use wɔ election yi a, wɔn bɛ lose. FM 92. Wɔn lose wie a, wo deɛ mbiew deɛ na wobɛyɛ? Because NPP foɔ no ayɛ wɔn adwene sɛ wɔn de mmeranteɛ a wɔn afa wɔn wɔ polisi mu ne sogya wɔn no, wɔn de wɔn bɛyɛ basabasa. Hwɛ deɛ wɔn yɛ wɔ Volta Region. Wo de wɔn kɔ Volta Region akɔ akɔyɛ sɛ kyerɛ kɔ target ɛde wi nsɛm akɔ akɔ tutu nkurɔfoɔ so. Yes, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛnya kwan arrest wɔn de wɔn akɔto mu. Okay, sɛ saa na wokɔ akɔyɛ intimidation, sɛ woyɛ saa wie na yɛ nim sɛ wode saa aberanteɛ wei na ɛkɔyɛ saa adwuma wei, anaasɛ wode saa sogyani wei na ɛkɔyɛ saa adwuma wei, anaa wode saa polisini wei na ɛkɔyɛ adwuma yi a, sɛ yɛhu yɛhu aban no nso lose. Deɛ na ɛbɛsi? Dɛn na ɛbɛsi? W'adwuma bɛbɔ wo. Adwuma yɛbɛtumi asɛe. Interdict wo. Mesrɛ, yɛbɛsrɛ polisifoɔ ne sogyafoɔ sɛ woanya adwuma a woyɛ de, adwuma ho yɛ dene, ɛnti woayɛ adwuma bɛyɛ 2 years, 3 years ni, anaasɛ woayɛ adwuma bɛyɛ 6 years ni, mɛmma ho kwan ma NPP foɔ mɛfa wo ɛma wo nkɔdi bɔne election, because woyɛ dɛn, NPP bɛlose. Obɛlose. Woyɛ dɛn, ɔbɛlose. Ɔlose wie, wo NPP foɔ use de woayɛ bɔne. Woyɛ sogyani, woyɛ polisini, yɛ use ma wode ayɛ di bɔne. Yɛwie yɛ no ɛna yɛhunu sɛ wo na woyi NPP foɔ yi. Ɛnɛ sɛ NDC foɔ yɛ press conference, wɔn sɛ General, Major General Opoku bi. Major General Michael Opoku. Ɔyɛ colonel. Colonel. Sɛsɛ wɔn ayɛ no brigadier. Oh, saa? Oh yes, sɛsɛ wɔn ayɛ brigadier. Promoting na wɔn de ama no kɛkɛ. Because small boy, a young man, onduru baabi a. Ɔno na ɔkɔ shoot wɔ Ayawa so. Yawa so, ɔno sɛ ɔna de ɔna tua, ɔna de boys no kɔ Ɔaccept. Ɛwɔ commission hɔ sɛ ɔna ɔyɛ. Nti ɛno a wosi wɔn reprimand no. Yɛ kaase yɛn ntwe n'aso. Nana Ado ayɛ. Nana Akufo Ado ayɛ. Na mmom ɔbɔɔ n'aba so. Ɔbɔ n'aba so ama ne sika ma aberanteɛ ne ne mma kɔ aburokyire. Sisi wɔte aburokyire na ɔno nte Ghana. Ɔno de ne mma kɔ aburokyire. Ɛna ɔwɔ ha na yɛ sure sɛ ɔwɔ side chick wɔ ha. Dabi, na ne werɛ afi sɛ baabi a ɔde wɔn akɔtena ne yɛnim hɔ. Ah. Ne werɛ afi. Ah. Sɛ wodan baabi a wodan wɔ no, obi dan wɔ wo dan. Ah, so wɔyɛ dan akyi. Now yɛsɛ saa Brigadier Opoku yi, Michael Opoku yi, deɛ ɔyɛ ne sɛ NPP fo adwuma na yɛ ɔyɛ polisi sogyani o. Ɛsiane sɛ ɔyɛ Opoku tiw, Brigadier Opoku, ɛdeɛ sɛ ɔyɛ Opoku nti NPP fo use no. Yɛsɛ wokɔ Kumasi a, etuo a yɛbɛ use nyina wɔ ne dɛm, yɛ print ballot papers wɔ ne dɛm. That is what the allegations we are hearing. Na aberanteɛ a wokɔ police, wokɔ soja, ebi a wokɔ soja no mu kura Rawlings time, anaasɛ woba soja ne time, Professor Mills time ne yɛfa wo, anaasɛ ebi a John Mahama time kura mpo ne yɛfa wo, menim o, warise aba abɛduru colonel. NPP baa yi, ayɛ o brigadier. Wabere a wɔ seniors ɛwɔ police service anaasɛ soldiers no, wɔ seniors wɔ hɔ o. Ahotɔ. All of a sudden wɔn aba abɛyɛ o brigadier, ɛna NPP de wo use sɛ wo na wo bɛ lead wɔn campaign, wɔn bɛ lead wɔn agenda to rig. Wode basabasa bɛba. Opoku, nti maame bi sɛ wasɛm o, Opoku yi, sɛbi woyɛ nyansani ba, nti deɛ brigadier wokɔ yɛ siesie, Brigadier Opoku, deɛ wokɔ yɛ siesie yi, sɛ moyɛ election wie na sɛ NPP lose wie a, wobɛyɛ sogyani bi o. Ɛdɛn na wosɛ w'adwuma na wo mma abrɛ? Brigadier Opoku, biribisa o, biribisa sɛ sɛsie a wa ɛte yɛtete sɛ NPP foɔ use wɔ Kumase, mo print ballot papers wɔ mo dɛm, etuo sisi mo dɛm, wotie ne mmeranteɛ a mobɛyɛ basabasa. Mebisa sɛ nti mo deɛ woyɛ nyinaa, woyɛ nyinaa, wo ne nipa na ɛyɛ adwuma, nti mmeranteɛ no sɛ yɛ mpene ma wonyɛ deɛ woyɛ no. Wontumi ntutuo nkuo biara because wotutuo ku nipa baako a, sɛbi, anhwɛ ne yie a na woso koraa wo kra na ɛyɛ yi. Nti miribisa sɛ deɛ woyɛ wɔ yɛ a woyɛ wɔ Kumase a woyɛ wɔ Ashanti Region sɛsi yɛ a woyɛ boa NPP sɛ yɛmmra power yi a woyɛ sogyani, sɛ NPP lose a, sogya nnwuma no wobɛyɛ bio? Hello, Sammy. Hello. Hello, Sammy. Good afternoon. Good afternoon, Kojo. Na bibi abɔkɔ deɛ. Onyame de ahyɛ me nua. Mo. Mɛhu sɛ woayɛ press conference bi na, Sammy, asɛm no a woka no mu ɔdo o. Oh, Kojo, nokorɛ deɛ ɛtɔ de bi a saa na ɛteɛ. Nokorɛ nsɛm bi wɔ hɔ a ɛmu aduro, but ɛwɔ sɛ yɛka because ɔman no ho dɔ ehia yɛ paa. Bɛ baba asɛm no mu ma yɛn. Brigadier General. Wo a wonim sɛ aka nna 18 na yɛkɔ akɔto aba. Na abatoɔ wei yɛ abatoɔ a Ghanafoɔ ehia yɛ paa because ɛno ne akwanya a yɛwɔ sɛ yɛbɛtumi asi agyinaeɛ pa a yɛde nsesa pa, nsesaeɛ pa ɛbɛba yɛ abrabɔ mu. Nti Ghana ni bi a ɛhwɛ anim sɛ obɛnya akwanya na wato aba asomdwie kwan so na pɛrepɛre yɛ ayɛ adwuma na deɛ Ghanafoɔ dodoɔ sɛ ɔmo pɛ sɛ odi ɔman n'anim no, ɔtumi bɛdi ɔman n'anim. Deɛ Ghanafoɔ a ɛwɔ mpɛsoɔ ahodoɔ a ɛwɔ Ghana so yɛ mmarahyɛbadwafoɔ no, ɔmo tumi bɛyɛ mmarahyɛbadwafoɔ. Nti ɛno ho ntoabɔ ɛna amanyɔkuo ahodoɔ a yɛwɔ Ghana yɛbɔ yɛnka bi nhyɛ mu, but yɛnkɔ nkɔte nkɔte a from our credible intelligence sources in the military no na ɛkyerɛ sɛ owura bi a yɛfrɛ no Michael Opoku, ne full name yɛ Michael Kwadwo Opoku. Ɛna me ne wo kasa yi, wokɔ Ashanti Region, Kumasi to be precise, a hɔ na ɔte a ɔyɛ sogyani panyin a Akufo Addo ama ne post. Ne diberɛ ne sɛ ɔyɛ General Officer Commanding for Central Command of the Ghana Armed Forces. Na kyerɛ sɛ asogyafoɔ, wohwɛ wɔn nhyehyɛeɛ a wɔn akyekyɛ Ghana mu, Northern Command, Southern Command ɛna Central Command. Pacho, Central Command ansa ne na ansa na wobɛtoa so no, ɛyɛ former Colonel Opoku a na ɔwɔ Blue Gate na asɛm na woka yi? Yes, Colonel Opoku a ɔwɔ Blue Gate. Okay, toa so. Kwadwo, ɛmi dɛ paa sɛ wonim papa no. Colonel Opoku yi a ɔwɔ Blue Gate a 2019 31st January yɛkɔ yɛ by elections ɛwɔ Ayawaso West Wuogon na yɛn nyinaa yɛaboa yɛn ho sɛ o yɛhwɛ ama biribi ayɛ asomdwe, yɛn nkɔnkɔhwɛ a NPP ntitirafo a wɔn na ɛseɛ sɛ wɔn yɛ national security foɔ, wɔn leader yɛ DSP Azugu na aberanteɛ bi a ɔyɛ NPP titirani vigilante yɛfrɛ no Double edi wɔn anim. Wɔn kitakita tuo ɛde mask akatakata wɔn anim ɛkɔɔ La Bawleshie, NDC parliamentary candidate ne fie, ɛkɔtoto tuo, epirapira nipa, ɛbo nipa, ɛbo sitting member of parliament Sam George ma yɛ capture on TV so no. Ɛyɛ saa Colonel Opoku a ɔmaa command maa saa nyambransɛm ne kɔɔ so n'asɛm ne yɛka. Saa mmerɛ no, 2019 31st January a ne yɛyɛ Ayawaso West Wuogon by election no, no na yɛ Director of Operations ɛwɔ National Security Blue Gate, sogyani a na ɔsan so double as Director of Operations a ɔno ɛna saa team a yɛfrɛ ɔmo SWAT a wohwɛ ɔmo a ɔmo kɔdi saa nyambransɛm a ɔmo yɛ NPP ntitirafo a ɛwɔ NPP mu, Delta Forces, Invisible Forces a ɔmo tie ne ɔmo wɔ asotware ne deɛ ɛkeka ho no, ɔno na ɛyɛ ɔmo leader. Nti Ɔmampanyin Akufo Addo ankasa te commission sɛ ɔmo hwehwɛ Ayawaso West Wuogon basabasa yɛ esi yɛ ne mu. Commission ne yɛ ne hwehwɛ mu no, ɔmo to ɔmo nsa frɛ saa Colonel Opoku no. Ɔkɔɛ na ɔhyɛ suit tuntum, atade fitaa. Etiefoɔ bɛkae, ɔkɔɛ a ɔse o deɛ kɔɔ so no nyinaa o take responsibility, ɔno na ɛyɛɛyɛ because DSP Azugu ɛhyɛ n'ase na ɔno na ɛmaa ne kwan maa ne directive sɛ ɔmo nkɔyɛ deɛ ɔmo yɛɛ no. Nti commission no yɛ ne hwehwɛ mu no, ɔmo report, wokɔ check paragraph 3.4 ɛne 3.5 a, asɛm a ɛwɔ hɔ no, me nua, ehu commission no hu sɛ ahurikasɛm ne oyɛ ne basabasayɛ wudi sɛm a ɛkɔɔ so Ayawaso West Wuogon no by election no, ɛyɛ Colonel Opoku ɛna na ɔhyɛ aseɛ. Nti pɔtɔ kasa mu, ɔmo kaa sɛ ɔno na ɔmo de soboɔ bɔ no as the person. with ultimate responsibility for deɛ ɛsiiɛ. Na kyerɛ sɛ ɔno ne nipa a ɔhyɛ akyire a ɔmaa saa ahurikasɛm no nyinaa kɔɔ so ma yɛpirapira nipa. Ɛnɛ menim nipa bebree a wɔntumi nnante, obi ani nhu adeɛ because of kwan a Colonel Opoku ma NPP ntitirafoɔ yi abu nipa pirapira wɔn. Enti commission no, ɛna nim sɛ commission of inquiry so deɛ, it has the powers of a high court and wɔtumi make recommendations a mmara mu no ɛtumi de yɛ adwuma. Wɔn recommendeeɛ sɛ wɔ sɛ Colonel Opoku yi yɛtwe n'aso. Wɔn kaa sɛ he should be reprimanded. But Ɔmanpanyin Akufo Addo ɛnam sɛ ɔno ara na na ɛhyɛ n'akyi na ɔhyɛɛ ne kutu pa ma no kɔdii saa nyamebransɛm no, Akufo Addo de white paper baeɛ bɛ clear papa no a asotwe a Elmi Short Commission kaa sɛ yɛmfa ma Colonel Opoku no, yɛamfa amma no. Yɛnkɔte nkɔte a saa Colonel Opoku yi na ɛnɛ Akufo Addo, Bawumia ne NPP foɔ wɔama ne so from Colonel to Brigadier General. Anso hɔ, from Brigadier General no, wɔasan nso ayi no afi SWAT hɔ no a na ɔwɔ Blue Gate National Security no, de no akɔ Central Command of the Ghana Armed Forces. Na kyerɛ sɛ the central part of Ghana sogyafo a ɛwɔ hɔ nyinaa no, ɔno na ɛyɛ wɔn panyin. And the Central Command no headquarters yɛ Kumasi, the capital of Ashanti region. Na ɛnyɛ sɛ bi a wɔde no kɔɔ yɛ akyɛ o, abatoɔ afe yi mu a na wɔde no ayɛ dɛn akɔ July 2024 yi. Na yɛn nhwehwɛmu a yɛayɛ nyinaa kyerɛ sɛ Akufo Addo sɔre a ɔse ɔnhande over ma Mahama da, ɔnhande over ma Mahama no, saa ne nan gyina pɔ bɔne a ɔne Brigadier General Opoku abɔ. Ɔhyɛ n'akyi ɛna waka akyerɛ no sɛ ɔntrɛni more vigilantes ɛwɔ Asutuare ɛne other military facilities. Ah, Te sɛ wopɛ deɛ akyerɛ sɛ wɔyɛɛyɛ. seesei yi a me ne wo kasa yi no, ɛyɛ ade a saa yɛtrɛni nkurɔfoɔ, saa na wopɛ sɛ wokyerɛ? Yes, oh, the pictures are there, I will share some with you. Ah, he is training them ɛwɔ military facilities. Dabi Just o, like Sa- Same, Double mo Same nya ɛne saa NPP vigilantes no, Kwadwo me ba, they train them and use them for the Ayawaso West Wuogon by election violence no. Saa na wɔ training new set of people. Hey, Sa Kwadwo. Same, asɛm wei ano ɔden o, efisɛ military facilities ɛwɔ ɔman mu ha no, ɛna yɛde wɔn a ɛnyɛ sogyafoɔ akɔgu hɔ na yɛ wɔtete wɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn bɛyɛ atutu Asutuare asɛm. deɛ no mpo deɛ, we have the pictures. Ɔmo start ɛnyɛ nnɛ. Akɔ so akɔ so akɔ so akɔ so akɔ so a. And I know sɛ captain wo deɛ waso da fam, you have your intelligence. If there is a journalist in Ghana wowɔ deep throat sources in all agencies a, you are number one. And I know sɛ if you check, you will see. Training rekɔ so gidigidi. Na ɛnyɛ training nko ara. Akodeɛ ne atuo ne eh, military uniforms, ballot papers nyinaa no, papa wei ne fie ɛna ɛnɛ wastɔɔ wɔ hɔ. Ah, Ma ballot papers sɛ sɛn? Oh, sɛ aba no, Ɛhɛn. ɔsɛ wontumi mba abɔnten a, wɔn sɛ oh, deɛ ɛbɛyɛ biara wɔn bɛ beat yɛ ne saa nneɛma. Wontumi deɛ, wɔn de n'anim na ɛgye adeɛ no kɛkɛ. Deɛ wɔ wayɛ ne ho huntadua akyire a, oburoni sɛ he is the mastermind or the master brain behind that evil election rigging plot no, ɛne owura no a ne yɛfrɛ no Colonel Opoku a ɛnɛ yɛayɛ no Brigadier General. Enti ne fie, ɛnam sɛ hɔ yɛ security zone a sogyafoɔ bɔ hɔ ban 24/7 no, ɛhɔ na wɔde store nneɛma no nyinaa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obiara nhu, nsɛmtwerɛni biara ntumi nkɔ hɔ, obiara ntumi nyɛ dɛn nkɔ hɔ. Na nka ɛnyɛ saa a, adɛn na obi a Elmi Short Commission sɛ yɛntwe n'aso, yɛabɔ n'aba so ayɛ no Brigadier General, adɛn na obi a wadi bɔne apirapira nnipa wɔ Ayawaso West Wuogon, yɛde position kɛseɛ sei wɔ sogya mu ama no as the General Commanding Officer for Central Command. Adɛn na abatoɔ afe mu na yɛde position no ama no na yɛamfa no ankɔ baabiara sɛ Ashanti Region, Kumasi to be precise, na ɔrecoordinate Central Command? Adɛn ntia? Ɛnyɛ kwa. Wɔn nim pɔbɔ ne wɔn ayɛ dɛn? Wɔn abɔ. Na akoa no yɛyɛ ne di n'akyi. And yɛagada ne ho information. Me ne wo kasa yi, onim bɔne a ɔbɛdi nti no, ɔde ne mma akɔ akɔtena UK. Ɛna ɔno so Akufo Addo ahyɛ ne bɔ sɛ, oh, ɔtumi yɛ wei ma no a, te sɛ deɛ ɔyɛɛ Ayawa so deɛ ne maa no no a, ɔgye, ɔtake responsibility no, ɔyɛ hero. Ɛnɛ wabɔ n'aba so ayɛ no Brigadier General and Commanding Officer of Central Command deɛ a, ɛne Akufo Addo sɛ 2024 yi so ɔmmoa no. Ɔmo pɛ sɛ ɔmo pirapira nipa, bu nipa, kunkum nipa, ɛyɛ deɛ ɔmo yɛɛ no Techiman South ne Ayawaso West Wuogon no bi na ɔmo atumi de awia aba ne mu. Na Akufo Addo ahyɛ ne bɔ sɛ ɔyɛ a, ɔbɛma no CDS. Nti mprempren CDS ɔwɔ hɔ ɔpɔmpe korakora no, akoa wei ɔmmu no, ɔmfa ne nhwɛ nyɛ hwee. Ɔde n'anim ayɛ fam because ɔno ɔgye ne command ne ne directives direct from Akufo Addo who is the commander in chief a ɔhyɛ ne kutupa sɛ ɔnwi aba mu. Na ofiri sɛ yɛnim no, ofiri sɛ obiara nni di wo ntumi mu akyi ne aborɔ nyɛ mo akyi, ba yɛ deɛ yɛnim no, yɛnim deɛ ɔyɛ. Na ɛnɛ yɛapa ne ho ntoma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Ghanafoɔ nyinaa bɛhu no sɛ he is the main master brain behind the NPP's evil election rigging plan. Na ofiri sɛ yɛnim no a yɛnim no, yɛne di deɛ ɔyɛ biara akyi. Na this time around yɛn ani da hɔ sɛ aboa wɔ hɔ. Onyame nti ne ahwɛyie nti, anidahɔ nti, deɛ wɔahyehyɛ no, ɛmma so nnɛ, ɛmma so kyena. Abatoɔ wei bɛyɛ asomdwie, na deɛ Ghanafoɔ pɛ na ɔbɛdi nkunim, na waba abɛdi ɔman yi so ama ɔman yi afa ne ntoma pa afira. Nipa bɔnefoɔ biara a wayɛ n'adwene sɛ ɔde basabasayɛ ne oyeni bɛba Ghana, wɔbɛpirapira akunkum agents of NDC ne supporters no, ɛnyɛ adeɛ a yɛbɛma no saa kwan na nti yɛde asɛm no rekɔ akɔdan Yɛwura Dampare a ɔyɛ IGP. Ɔno ara nso na abatoɔ yi ahobanbɔ ho nsɛm nyinaa hyɛ ne nsa, Chairman of Election Security Task Force. Ɔno na yɛhwɛ no, ɔno na ɔman yi hyɛberɛ hyɛ ne nsa. Te sɛ deɛ ɔboa maa Asin North abatoɔ yɛ asomdwoeɛ no, ɔnhwɛ na abatoɔ wei nyɛ asomdwoeɛ. Yɛma apolisifoɔ nyɛ wɔn adwuma na wɔmmɔ ban. Na sɛ biribi mu yɛ den a, yɛde asogyafoɔ ayɛ dɛn aba mu. Ɛno mpo no, ɛwɔ sɛ wɔkɔ under police na wɔn take directives from the IGP na wɔn make sure sɛ nipa bɔnefoɔ te sɛ Brigadier General eh, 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 Opoku deɛ yɛma ne mmɛn abatoɔ no ho koraa because ɔno eh, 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 ɔte sɛ aboa huriyɛ mogya ɛmpa ne tirim da adwenbɔne ayɛ ne tirim ne n'akoma mu ma Na ɔno no di berɛ a Akufo Addo de aprɔmise no nti no, sɛ ɔbɛkum nipa koraa de agye tumi a, ɔbɛkum nipa de agye tumi ama NPP. That is all we are saying and yɛaka yi, menim sɛ nsɛmtwerɛfoɔ mo nso mode mo ani bɛdi akyire. Na yɛmmisa Akufo Addo sɛ, asogyafoɔ bebrebe yi, ɛyɛ dɛn na papa wei nko ara na ade dibere kɛseɛ sei ama no? Abrawa wo commission a woteeɛ sɛ owura no, ɔnyɛ nipa pa. Ɔnyɛ sogyani papa. Ɔno na ɛma ahurikasɛm ne basabasayɛ kɔɔ so wɔ Ayawaso West Wuogon a Ghana adehyeɛ bebree yɛ pepra wɔn ama wɔn adi dɛm ɛnnɛ a me ne wo kasa yi. Adɛn na nipa wei a na wakɔ akɔfa no akɔ Ashanti region sɛ ɔnkɔda asraafoɔ nyinaa ano at this time? Na ɛnnɛ ɔsɔre a ɔne wo ntumi mu na ɛyɛ meeting. Ne fie na wɔtena plane all the things. Ɔne Bawumia nua bi a yɛfrɛ no Chief. Ɛnnɛ deɛ nsɛm no yɛanka ne nyinaa. Yɛaka agya bi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛ ɔmo di akyinnye a yɛde adanseɛ wɔ hɔ bɛba because he is in meetings yɛnim ba wɔn nua no wɔn ka no wontumi personal assistant mu wɔn ka wɔn wɔn plan saa nneɛma no na yɛnsuro because onyame ne si hene ɛna te sɛ deɛ onyame apa wɔn ho ntoma ama bɔne wɔn ayɛ asogyafoɔ dodoɔ no a wɔn ani nye ho aba bɛka kyerɛ yɛn no saa na deɛ wɔn bɛyɛ bia wɔn yɛ no sum ase koraa onyame nti wɔn adapaa bɛda adi. Same, ɛtoɔ a woka sɛ wɔde ma saa nkurɔfoɔ a wɔn training wɔn wɔ military facilities ne other places no, mo a mo nso nso meyɛ sure sɛ monyɛ asraafoɔ ekuo, moyɛ political party. Kwan bɛn so apart from twerɛ a motwerɛ no akɔma IGP ne other stakeholders no, kwan bɛn so paa na mofa atumi asi adeɛ yie ano? Menim sɛ bi wɔ hɔ a wontumi nka no afidie yi so. Hmm, yɛdeɛ yɛdeɛ ne sɛ oburoni sɛ we will shine sunlight on the activities of these miscreants na Ghanafoɔ nyinaa hu wɔn. Yɛka yɛ Peace Council wɔ ha, Catholic Bishop Conference wɔ ha, yɛ yɛn nana eh, Asanteman wura Otumfoɔ Osei Tutu aba bio a ɔtɔ so mmienu, wate bi. Yɛde asɛm no bɛakɔdan no, mpanyimfoɔ a ɛwɔ kurom ha nyinaa. Ɛno yɛ the first step because ɔbɔnefoɔ biara wɔdi bɔne a wɔdi ne sum ase. Sɛ kanni atɔ ne so a, na afei deɛ eh, wayɛ ahwɛyie. Nti that's the first step. The second step ne so sɛ IGP ne CDS yɛde krataa kɔma wɔn na asɛm yi wɔn ayɛ mu nhwehwɛmu. Yɛ developmental partners, US foɔ, UK foɔ, ECOWAS foɔ, yɛde papa wei bɔne a wadi Ghana ɛne pɔ a wɔbɔ sɛ ɔbɛdi mɔ no yɛde ne nyinaa kɔ akɔdan wɔn. Na yɛn nso Te sɛ deɛ mekaeɛ no, te sɛ Azuma Nelson abatoɔ wei, yɛ referee ɔhyɛ yɛ bɔtɔm because yɛnim sɛ referee na wobɛdi match no, ɔno ɔne NPP wɔn nyinaa wɔn hyɛ gyesi baako. Ɛno nti yɛ ahwɛyie nko ara, yɛfa polling agents a wɔn nim de, wɔn nim wɔn adwuma, wɔn nim abatoɔ mmara ne abatoɔ nhyehyɛeɛ, na wɔn wɔ akokoduro a wɔn bɛtumi de abɔ ballot boxes ho ban. Na nhyehyɛeɛ biara a ɛwɔ sɛ yɛde gu akwan mu bɔ yɛ partyfoɔ ne yɛ agents ho ban sɛdeɛ ɛbɛyɛ a we will never again become victims. to brutalities from these hooligans no, yɛde saa nhyehyɛeɛ no bɛgu akwaa mu. Yɛ deɛ, yɛpɛ asomdwoeɛ, na yɛnkɔyɛ biribi a ɛde basabasayɛ ne oyeni bɛba. Na mmom, sɛ obi se ɔbɛku yɛn anaa ɔbɛpirapira yɛn a, deɛ yɛbɛtumi ayɛ ara ne sɛ, deɛ fahodie a Constitution, yɛn amammerɛ no ma yɛn sɛ yɛmmɔ yɛn ho ban no, yɛbɛbɔ yɛn ho ban, na yɛafa mmara kwan so ameki sure sɛ eh, saa nnipa bɔnefoɔ no, mmara ne wɔn bɛdi. Enti Colonel Opoku deɛ, ɔdi gari bɔtɔ ma. Bɔne a wadi no Ayawaso West Wuogon no, ɔbɛbu ho akonta. He will never go scot free. Na bɔne a wayɛ n'adwene sɛ 2024 yi so ɔbɛdi because of bɔhyɛ bi a yɛde ahyɛ no no, we will do everything within our power and in accordance with law to ensure sɛ ɛnyɛ adeɛ ɛbɛba so nnɛ, aba so kyena. Yo etifoɔ wei ne nsɛm a aba abɛtɔ yɛpono so. Meka wo sɛ GC News so na wohwɛ no. Sɛ wonya subscribe yɛ a, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛ subscribe to the channel ɛsiane sɛ ha deɛ latest and hot news nko ara ɛna mede ɛbrɛ mo. Wowia na afei wa like video no na afei share ma ɔfoforɔ so na wɔnya bi hwɛ na wɔhu nsɛm a ɛkɔ so ɛwɔ Ghana man mu ha no. Wo nso wobɛtumi akyerɛ w'adwene afa yɛ nsɛm wei nyinaa ho ɛwɔ comment box mu. Mobɛte me nka bio in my next video. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.